So guys, yeah, once again welcome to Emadek TV. I'm sure I'm some more Emadek TV and I'm subscribe to your channel. And as latest information I will and come then na babidi. And at the end of the day, we wish to say Obi Abe sending the voice message at the aba now watch a wide dream. Whatever you have or person will can find some will. Now and as the my cano a fa or baby a wawari and answer your sister be a wawari na. After say wawari you know or testing a boyfriend, a former boyfriend, a phone so send the message, a fresh friend, any idea. Na ni nyina say ever since ɔware no ne kunu ntumi no end ye ne kunu ma n'ani gye wɔn pam ne adeɛ nti former boyfriend no ɛmoa no anansɛ ɔpɛ sɛ ɔba boy no fie na boy no bisa no sɛ na wo bi a waware deɛ ade nti na wo san so frɛfrɛ me saa ne adeɛ wopɛ sɛ me woba me fie ne saa nyɛma no sɛ wo kunu anya adeɛ anansɛ wɔntumi ma ho sisi wo so wɔn pam deɛ a I hope sɛ wobɛtumi afrɛ no na ne na atena ase na mɔde ho nkɔmmɔ na ɔbaa no kyerɛ sɛ wɔne ne kunu akasa several times but asɛ ne kunu yɛ obi a asɛ asɔre sɛm wɔ n'ani so ne ateɛ nti no ntumi nyɛ neɛ mmerɛ bi atwam kɔtama na ɔma ɔtwe mpena no ɔne guy no twe mpena no kyɛ sɛ ɔtumi yɛ ma no no nti wodeɛ ɔsrɛ na da koro pɛ mpo a wodeɛ ɔma ne mmara na ɔyɛ ne ho adwuma mfa ma no ɔwie a no ano deɛ ɔnsi ne nkyɛn biam tumi ka yɛ convince boy na na boy so okay fine mate wobɛtumi aba na mmom nyɛ me fie nti ne mɛsɛn do address ne baabi a yɛbɛhyia na sɛ waba ne akɔhyia wɔ hɔ ɛna guy ne san bisa boy ne sɛ nti no woba no wode car na bɛba na sɛ wobɛfa uber no so mede car na bɛba no so okay fine ne wobɛtumi aba nti ne nti ama me bisa yɛdi sa nkɔmmɔ wɔ nyinaa me bisa sɛ ayɛ bia wo a wotie me when you experience bisa sɛ bia former boyfriend be after so I call wire on the home matna for so many years but it just all be wire no one row and I call wire before but after so wire no or a bema or wire ni be or some fresh war ban and say na yere kura mu ade na yere man ani nje won pam na yere ti say or say oba na ono we bibi no no ho kura say ni ade and I say we ye bema so we are bema so na say bi amfan say oba won ne wo ho ne ade bia wagya wakɔware obi foforo a after so ɔkɔware we no so frɛfrɛ so opɛ sɛ bia ne kunu nya ade nti opɛ sɛ ɔba wo nkyɛn no no da ne ade because saa nima we nyina akɔ sɛ abɛyɛ so common amanfo bi no motaa ya ɛne nam so ma ne obɛte sɛ ɔba we kra ne last born ne second born nye ne kunu ba ne ade ɛna ɔno sɛ ɔma bibre no ɔba ne bɛrima te no ɔma ware a when will be a ware a wawo wanyem ne yakobisa ne sɛ wo ne ho ana nyem da bi ne kunu enti no me person bisa sɛ wo a wotie me no what experiences are do bi da so what experience bi sa obetumi ne yache by sending your voice message to the WhatsApp number ya me boy 0551973717 0551973717 me sanso at the beto description I say to bit me after our WhatsApp number no na what save you know what send the voice message no what share story am I near to your home bit me share story wa bra wo modin na yes yen first experience and I say say future being fair say the other one say monkoso mutie Emadek TV ye de nima pa e bekoso ama monkomo de e bekoso edi da